Dwom edu. Adenti aw Awurade na wugina chirichiri saa. Adenti na wode wo ho ahunta wɔ amanehunu mmere mu yi. Omumuyɛfoɔ de ahantan taataa mmɔborɔfoɔ. Wɔn a mfidie a wɔsunsum yi wɔn. Ɔde deɛ n'akoma hwehwɛ wahoa ne ho. Ohyira ɔdifodepɛfoɔ na woyi Awurade ahi. Ahantan nti omumuyɛfoɔ nhwehwɛ Awurade. Na Onyankopɔn ni ne nsusuiɛ nyinaa mu. N'akwan nyinaa mu odi yie. Ɔma ne ho so na wo mmara mfa ne ho. Na wodi n'atamfo nyinaa ho fɛw. Ɔka kyerɛ ne ho sɛ, biribiara ma me hinhim. M'ani bɛgye daa na menkɔ amanehunu mu da. Nnome, atorɔ ne ahunuhuna ahyɛ n'anom ma. Ɔhaw ne musuo hyɛ ne tɛkrɛma ase. Ɔte sɛ gyata a wahinta. Ofiri atɛyɛ mu kum deɛ ɔnnim hwee. Na ɔhwɛ wɔn a ɔrepɛ wɔn akum wɔn. Ɔte sɛ gyata a wahinta. Ɔtɛ sɛ ɔbɛkyere muburoni. Ɔkyere wɔn twe wɔn ase de wɔn kɔ ne bɔn mu. Ɔdwerɛ wɔn a ɔkyere wɔn no ma wɔtɔ baha. Na ɔde n'ahoɔden ka wɔn hyɛ. Ɔka kyerɛ ne ho sɛ, Onyankopɔn werɛ fi. Wayi n'ani afiri so na ɔnhunu. Sɔre, Awurade, ma wo nsa so, ao Onyankopɔn. Ma wo werɛ mfiri wɔn a wɔnni boafoɔ. Adɛn nti na amumuyɛfoɔ yi Nyankopɔn ahi? Adɛn nti na wɔka kyerɛ ne ho sɛ, ɔfrɛ me akontabuo so? Nanso wo, ao Onyankopɔn, wohunu amanehunu ne ɔhaw, na wayɛ w'adwene sɛ wobɛhwɛ. Mmɔborɔni de ne ho ma wo. Wo na woyɛ nwisiaa aboafoɔ. Bubu amumuyɛfoɔ ne ɔbɔnyɛfoɔ aprɛ. Frɛ no na ɔmmɛbu n'amumuyɛ ho nkonta, amumuyɛ a anka wonhunu no. Awurade yɛ ɔhene daa nyinaa. Amanaman no bɛyera n'asase so. Ao Awurade, wotie awiɛmfoɔ adesrɛ. Wohyɛ wɔn nkuran, na wotie wɔn sufrɛ. Na wodi ma nwisiaa ne deɛ wɔhyɛ ne soɔ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔdasani a ofiri asase so renhunahuna obiara bio.